Sa konfobia na o se otimi ade are wen hu. Me kanyansa e kire me nkrofo mu di machi. Because obi apese odu obi a ne nkrofo kɔ bɔhyɛ asase so. O so do odi nkrofo ne di wachi no o ka bɔhyɛ asase so apese odu mo kɔ e kire wo mu. But at the moment a me ye nkyerɛkyerɛ no. Obeba be fa me video be ka kyerɛ sɛ ya me kan nya no kure. Media yi so metimi de me sense me bo sɛ obi penyansa just wo frɛ me a wa nyame a no be frɛ ni pa afro. Fla am be sa bambo yi a ye man fa duru me kan yo body ya. Ye gisika ye maye. Nti eye aduma no. Katachie. Me bambo de aduro kan body wo. De. Mimi to me ni de. Yeah. Me ka se kuo boa. Yeah. Enkan hyehyɛ bi a mi susu sɛ mi hu bi wɔ kuo bi mu a ɛna betimi adwon ne sɛ kuo ne bi hyehyɛ be sa na sɛ wo baby school akom school no kwan be na obɛfa so a obɛ no obi atimi ba bi ana sɛ o pɛ sɛ oba bi be practice usunsum sɛm a de betimi akyerɛ wo na mmom yɛ nkyerɛ wo de wo de bɛboa nipa entimi nua ba no de konfo bi obɛka sɛ tie ne bi ana dwene wɔ fam no crap at America. No more conphobia. Now, say video be back on thing at the fun who say or betray him, say Sabi, yet to come for now, yet to Bosso. That's my Canada. Yeah, my Canada, the Bosso, the better. Okay. Obi so abe tag no say Sabi obi be come bosom no dada na so wuko na mfie bebre bosom ne nka bosom na enka comfort sorry na akire obi ka comfort de a ye san de bosom ne kwa komtete e ni padua na de kwa komtete nya bosom bia na de bosom kwa komtete dabi bosom a won kan nipa da enokura na bosom so na doso ana de obi asa ne de adane Sabi aburu asode obi a de ope no de ne de eyo ni ka asuman ani abosom a wonom ne hwan wonom ade omu gina kuro ye de omu kosa sesei tete som no esesa ye gidi se abefo kwan a ye fa so yi eboa amatumi no anu atimi ayehye ana ye gusu a ye bre na sen kakra ene black power di ehia wo be kire ye kwan a ye befa so asom ye tete atano ye be ma wonom aduane ye besi wonom Sabi ekono ana ye be yi musuo di ama wo no mo obi gina ye wo na so gina ye mu oduru a wotwa mu gya e wo de oye no na awedira kwadiri die na o se ye be ginyansa e di free ni ho kama wona me no nyina ye ma na kwa aba na afensem no ye ntu na sere ni abasa na da bia ya na se okasa fanyansa na ewo mu no tumi tuntum nya na kwa aba do so nya aponu mu tese obade na mama da roma eti apo that's it na de o so ye da we che de na ai mo se de ko cancer mpayo sa konfobia na o se otimi ade are wen hu okay ti we so ye de o de wen hu ne bia adru okay mapunu ti we no so di twuma be wo we no protection okay na me mfa nye mo bia me ami on wa wo dia ti obi pese wo ye sa protection we be dem obetimi ato sekan na de aba na ma ye ho adwuma de ama me ti se obi so woni ne bedi e be kwa ye adwuma okay no sa wo kwa adwabo ase a wo de be ko ana wo de be to ko robot na to ne dem to ntwa hwe ma no okay enuro die no ya na ibu ahodo se enuro die ya enuro die ne de katachie na se o so obi so wo mu wadura di na chiwade ka ho amesere o menni okay obi ma wadura di na o se chiwade ka ho a ho ni adentia chiwade o de ba ma oro ye de a obefom na se duro ni nye papa okay minimum obi a unim se ne yakomfo no bitimi ko ba bi mpan se ka obi aba ha so bepemwa me ma chiwade na bosom ne de ama me no na me de ama nipa ne so wonkodi so okay e ye wo chiwade mu na nye de wo bedi aduru no obedi aduru de okodi ayre enso be ko obitimi ko an ya chiri ni nkate no ba wo se wo ba se bosom ne bo wa me ni nkate se be wo so wati we kura no nye won de bo akonhuma obi na ebo abena bibi enti nyambia na wo se mo ni nkate no wo ma ni sike wo de bedi abe ari adi asia we yente ho ya ba topic ne so se na o ka cha hwefo a ye hwe ofre chichi e de benche de ahwefo a omo hwe me no se enkomopa de modimachi ache na nye bibia ntira na taamo ne nso na nkrofo bi so aba page ne so a na sebe omo nsem na omo kan
na saa tam no se bi dimiti be hye mu anhwa anka be yentokwa ne nsekan twetwen ne maabo fudi se ene wiase aye wo no obi a wo the followers nti me ka nyansa e kire me nkrofo mu di machi because obi a pese odi obi a ne nkrofo kɔ bɔhyɛ asase so also do odi nkrofo ne di wachi no o ka bɔhyɛ asase so apese odo mo kɔ e kire wo mu but at the moment a me ye nkyerɛkyerɛ no obeba be fa me video be ka che say ye me ka nye nokore be counter enye nokore no wonu se ndem de enye nokore media yi so metimi de mensa me bo se obi penyansa just wo frame ya wa nyame ya no be firi ni pa afro so eni pasuo ho ete se obi afo bi fosile tete no na ya fa ablofo no fa abimfo fosile ne de nkonsonkonso na guyansa ene enan enne no omu yiye no mo de agu ya dwenem nti omo da so de bible daadae so nti wo konfo na wo pese wo ma nipa hunu se na nanom som no ye no eye nyansa na o se o de kasa enye mba enye ntokwa enye nokore adwenkyere enye kasa debi me obi na obetima kasa me ma ye video aboni din da ebe odi ade na meje me nje hwe mfiri wo ba me nkyerɛkyerɛ me ye no wuti ufi a oba bedi matem on se me nua ba bi ye nkyerɛkyerɛ bi wo TikTok amafo ahyase edi na tem mutwa ne pa dina wudi na tem no wudi na tem sesen ya ba na me ye de tayi nya obi obedi na tem ye nyansa bi anim makasa me kura me nya no one say ya me nim ba bi o nya so ma tonkra so ti ase ne entrance for interview na ye nko me old videos enko hwe nsama na me kan na me nua ba na ka bi a omudi na tem no ombedi na tem me dia etomle bia na me ne nya adwene se akom school na wo kase eni ho no e wo ho titini nyina na wo ho okay so titini nyina na e wo ho ena nsem a o ka bi se o ye konfo a ma enhyehyɛ wo mawere ne ho e ye sa na tie na emom onye konfo ni nti no enema bi wo ho e be bi ti no ntinka o kyerɛkyerɛ se no wo ye konfo papa o nka se ntia no o be follow last say na o ka bema panyin asem eye kune enti me ma me be twero no se onim kune pa de a o ma me hu ba bi akune ye dey ifire me nua ba ontimi nkyerɛ me de ntia ontimi nkyerɛ me ne se panyifo si dua bi bu na akoto bi so ba ne kune onye Ghana bosom kune ye Nigeria bosom kune firi Nigeria bre kune ofiri Nigeria watu futu agu ye ni ache onye Ghana bosom atiam frama onye beredi bosom atiam frama aye wangrafo bosom so ti ase na emom no ba bi obetena na kune asante ne Nigeria nyantokwa tetemire nim ene edi kune baaye ti na Nigeria fo Ghana ha more because of kune nti so na emom no bi na memi wo bi na wo abaje afiri mu ho na wo abaje afiri mu na wo abaje afiri mu ho enti wo bu se wo firi hi a me ko je no bi a menu ayi ho na emom kune me se obi a wo se onko Nigeria nkobu se kune edini kura na nya kune no mfre no kune Nigeria kasa kunne ayesa gadawu uko mo pa mfre kalawu ba ha ne fre gadawu so enti ye woni ma bi wo ho a ye nua ba no aya de me da bia no me follow ne pa ensem na o kana ne kwan so a no na emom se me fe fan video se ochia ye ya konfo ye mani mu se asem we de ye kan sei na emom ade ba ko me nua ba no o ya achia ne se o ye Piero ya resama na no abeku o Piero no ne se o be ya adwuma na ukọ ne diem na no a kire okonfo akọ ne ho so eno na akonfo ni bia hu a omudi na tem no ba ono no Piero na o ye no fine e bia wakọ ba bia ko hu se no kore wo ho te se ne nua bi hu kire no betuma kire no kore amana ide akọ me enha me so entimi nua ba no de konfo bi obaka se tie ne bia na dwene wo fo no crap ada meka omo konfo bi adi na say video bi ba bonten the fan ho say obekyerechirem say sebe yetete konfo na yentete boso na se makada dada makada dada boso de ba tete no obi nso abetage no se sebe obi be kom boso no dada na so owuko na mfie bebre boso ne nka boso na enka konfo sorry na akire obeka konfo de a yesan de boso no kwa akomtete e ni padua na de kwa akomtete nya boso boso bia na de boso kwa akomtete dabi boso ma on kan ni pada eno kra na
onim na busa dada on say abosom no eye group so ti ase o konfo bia na ode bosom ba ko penante me wo ba me ho a me abosom egu o me master tapoku ne mo tia na okuta o me osisi e me master konfo say wa abosom bi kura me sisi e na me ankasa me so me de e ka me nti no ba ti se bia ye wo fie ha yi wo be hu na na age se ebusa okwan so etie wa no asem ansa na bia o hu na o we de eye me ne na nkomodie enye bosom na mo se wo pese one bosom ne di nkomo a eni me nhia ansa me ne wonti da bi busa me meya obi ne oba fia afọ abusa a me na tena se di nkomo me ne wodi nkomo we na de obeka no ka kire me a enti wo follow me wo Lawson TV a me ka kire se o frɛ me a nka wasem aye ma me bia me nimu no owura na bosom dem America pa se bi se ni be hu na chia ne se na da me wo ba ha na se wo ya busa abaka se me mpenipa wo ka se mo kra me mfi me ya adwuma na we betima trase aboy nkomo because nkomo na bosom na wo bedi ne bosom ne no wadi awie ena fie ha busa o mo se o ma ha meka wasem udi keke na bosom no beji waje ma me ni waje udi waje papa ni waje abusa de obehunu no aka akire wo wie na nkomo furu be na bosom na bi ade na mo de mo pese onum se omo mba abusa no omo adwuma no ye den eye mmere ma azanfo no o omo adwuma no ye mmere ma azanfo na se o ebia me kura no me da na adwuma na obi ni ma beda na me wale be ma na enye ye waje abusa na wi do be kan se bo aho 10 million abusa sika no waje no o wi a waje 10 million we fi no be kire do be ye so enti adan hwe minu aba no onka fra si ye twabo no ni kura me ye konfo so no onye konfo mbo me am ye konfo no ye twabo me a si ye interview obosom so ti ase na bosom chiri camera bosom chiri camera o da bi ade ntini du afasha ase na ye koso ano anya afasha ase mpokra na obi timi ka se bosom ye mfa camera nsi ne so bosom chiri camera na on timi nya adwuma wa bro chiri o do chiri camera on timi nya adwuma bro chiri na bro chiri se city camera se nko ha so se o so wa bro chiri phone no mo ye o mo adwuma so jase na bosom chiri camera e no be ko bi dem na camera kla bo ndo be san ne office bi bo ho ne camera bi bo ho ndo be san ya na enti na ba mo no go bo ne say se bosom no onom enyina so ne se wona wo yire da na utimi video ba abonten de ya ene ye sabi ono so wo ba obetimi de camera to on say de enti a ye wo bosom bi wo ho a obetimi aka se ompe enye wo hye bosom bi wo ho onim camera wo e bi a meka say se betete no ye kofa na obi a north bi akura bi ase a light ni ho enti woni ma de kro obi kura gyan na o ti drone ato fo drone na o ti ato fo no pese wo hu ade kro nye se bia wonim de wo yo ade ni twam o pese wo teto fo no hu ade ewo so obi so kura ti bi ka se wo hu bosom no hu ni ja na o so de no bosom chiri ase bayi na tam ba bi o gina no bosom no rafi ni hu ana bosom de una yesunsum una so hu se touch na se na ba ye jate ene se ka bosom no kwa apra menken kura se wo betia to because menken soja se banche so ana bosu kura so sogu a soja enti bosom no de agya nko na ade tapi me mo bia wo se o si tiase ye de efa bosom bia no o chiri camera bosom bi wo a wo mpe bosom bi wo a wo mpe na ye be sere yakonfo no se ade bi wo ho na se wo pa men ka se wo bosom ne pe titiri ye yakonfo ma no egu o mani mu ase ba o munnim obetima kohia be ma ohunu se ono no pe be ma ne de bosom ne pe dabi busa bosom ne mpa pra wonsa emfa na ho ofe ebia na sunsum na ode ba no emmoa wo se de obi be ye something me ya se ya the large my honsense so enti ye be sere se akonfo no mo kaseti ya ye nua ba no omunjai na nyina yensua de na omo madwen se omo be se da na no adwuma no ye nua ba ne mmoa na ye mpa omo ho ntoma enna hwe atemidi omo didi ye nua ba na ebe kakra obe show video me to nyankopon ka ya boso me so mo obe show on se ma men kire ya konfo omo ya azan no kire wo e kwan a nipa faso egu omo animu ase o pasisi e fa account foforo ebra me page ase ebe ka kire me se me ye fake obehu amanfo me din mu abusa information free me ho je na odi aye o me receipt ni o je me 100 million so o ya de wi ama o je me 500 million o je me say na sa nipa na obo oba ye no onya ho ensem nyina afi na
or fire. So the menu be the Sort as a fena proof na say a pia bonting. And I would get broaching in Sika. Now one and you man, you want yourself for what you or comment session, I just want your video. Obeba until you want a conform penny for baby or Ghana ha. And can ye, omitting my idea, bros, so name time when you are chance no. Omedi near maybe a blocking you. A blocking yama. Missing penny for me in Sassay. Again, yes, I dear we are my dear. Because your video can once over the cantami. And the audience has said me free fire and Yankasi and Wacom way. And can wine and make country and say, imagine say, and I may say, Obia was sent me, the podium posem if you remember a brand new car. Me near Bosom da. Me master comfort say one or mammy Bosom da. O call the catcher. Name of Nabosum Ganabano. So, you won't go for you, me type near nature, you know, so as I see so. And to me, peck on 4 vehicle. Name a bow fear with your grabosum in a bedimachi. Dear Nebeba, I will be bosom again, free in chain. I couldn't know. Opa, conform you up on me and through challenges, a member and a fee. Now one shall send a bosom or Ginny de Pababa. Umba, a son of a material. Oh, quite would you be? And you drew, and you drew. And I may. Say we are comfort now bosomatico. Na me know ya awa yonkofa na me be fie ho e bes ene bosom ne be kasa na bosom na ma na bosom ne ya jeli no o metre su bi ade jeli bosom ne eh nana oh ye jelum da no bobo ye oh ye jelum da sene ho abai foti mi jelum da ene se be yesu eso sene bosom da bi e bosom be ye nso sene bosom bi oni backup o okay e bi ameka say wako tu bosom ti se wako tu tegale ene de tegale ba ma enti emienu pe uni bosom bia ena ne ba no tegale kwa apro ena ne ba ne ye adwuma ofie ena tegale akokam wana be ba ke ne yonko papa no kura akokam na ho be ko enti wana be kwa kwaje no the 1000 years won tene bosom ne nka akokam ne mo sa bosom ne dɔɔso a ono ne be link ni nua se me ko ha ti se sojafo akɔ baabi na problem aba na o ma backup. It is a squad knows how I back up. You may jail. And here's one for the Nana Yamra Tano particular. One must wait to me jail or Masana. Oh, Tano. Tano the Angelino. The Angelitano. Natano Tetana. Okay. Then I canna wabe family. Now drew baby dear what yet. Tano the NSA on Pentro. Okay. And wow, man, you're going to say. O ko fabusum bia ba tanompe hwe asem we de bia metu yakonfo ne fo ba first no mo do tan ne tie mi se de o mo de nyansa tie mi ene akomapa etie mi konfo bia o ko motano a ono ade ne pa akofa suma bre ne ya ba bia no onye se ne nkwa no shiki ne nkwa shiki na dwuma shiki je se bia wa ya wadwene se o de akom no entubu sum kwa na de be ya adwuma eno kura na odi agora bokwa ko fasa samonsam bia betena ofi a ba be destroy dem a wapenyina enya busum beberebe ena kire se waben yemfa ne se otu osisi e ono wo yire nete matena be 20 years de ko kwa bonten ba ya wo do oba adi wachi ba o yire busa o se na nse won kwa anye de anse kura no motuo mu bon ti makofo oba wo ye kama edna ba fi if you obey sa enti bosom na waka wono ono na betima ka kire wo se menua bi wo hakofa ne bra okay eno kro betimi ka bosom na batire so ansa wo obisani aba sana wacho aba ya adwuma ne wadnante be 7 to 8 years ansa na wakire wo se ko hakofa mi twa bra na nya wo na wo so se okutu bosom ne de aba na wo abetu bosom no kra enka wo entubu somo no times enta nka wo mo adi esika David no eya na ye defin bi ne kan na sana wo a obekọ se okotu bosom no wo ya durura wo ya bosom ne bosom fo e na wo de naba enti wo de naba fe na wo betena wo fie ho a wo de naba no e be hwe fie ho se ope obi one ne be ya adwuma wo anya bi wati asi abonten enti ono do obi ba na me se ya kire bosom ne ne menti se obi ba na so wase bosom na kan wo hwe ne ye na be ka se we de nye ono a we de we e ono a na wa wo bo twene kakra wa wo sa kakra wa wo so ntoro wa kakra aba atakoje ko abo na tano obia na wo ho kwan se okura tano dabi nyobia na wo kwan ni yimu no sen ne sitie tano wadi demo a untimi tano untimi nkan ena se
okom tano na sɛ abla bosom wɔ so na wanya kan akwanhia na wadi dam a onyao ba onche wasase we so because of usini to be a wato sorry tano ya ahia nkasa tano wo ya ahia nkasa ɛna yakomfo ma no ɛne omo mo kom tano no bebre omo tano no sante hinage ba ne sai tete no sante hine to ne safre na tano a ode bosom ne kasa okay on fa ne santo so ba se ode ne santo so ode ne santo so na se bosom na amforo na wo pia si nche tumini so ode ne santo so na se foro no dia bosom be na aforo sante hina wo ba ho bi o ba ho bi onye ni wura hokọ wo ginaye no ba tumini nya wo dia me we de yewura nanim menim da mepagya sesere ku ginaye e dia ko manhia mfanko pasa wose utwedwira wonfa na tanofo emre na still na me de babeko okay bosom papa bia no so ye tano so ye motia wo bosom a wodi kodwem na wo tambe ma panyini ne de ko na sante hene de nsa atoso ya waforo no ne bia bosom obesi fom bia no on si fom bia waforo so awie nka me nka bosom tano papa bia wa sante mamu ha bia ni wa onforo sante hene wie ye waforo awie nka me meka ho asem to wo ma omma ena tano emmadwa boase tano ommadwa boase kwa dwa boase tano mfa ne hu awia na de no kwa na meka kire wo samene yayo tano mfa ne hu awia nti da no ye ko manchia fikesi asuo nko a okay ayi asuo nko a asuo nko na tano nko tano ne te sei asuo te sei wo mu tano no afade ye tano no eye abusua ne dia oman ne dia enti tete no se wokom tano a se me na me so atano no a me so awie ya ne yayi masidan nim ne atopu no because tano apempra de wo ho ne sika kokko wo ho na wonsa akopa na tano na nkasa kora ye wo fie akashire ne dam ene ye wo ba bia bosom na nkasa si ti nipa mienu na hwe tano no enti ye we de kashire ne beto apampamu a na we so de suma na besoa wo wie ya ye di nkomo ne wie ya aka wesi abonte ne atopu ne nim ye bo akon homa do nko dem nko ye hwe abusia no abusia no bo ho ade e bo wo ye ketika wo en bosom ne nya wo dia eni tin ye mfata no ntukwan ko tena obi kuro so ti me hu obi o se me komta no no ti kuro we so me hu obi o so komta no me hwe am se ei na mo tano de dia tano ni okay enti abusia japade ne ye ntam ma mfa nko tena obi kuro so hwe nti baabi akashire ne da ho no ye efie bi emu na baabi busu no so sino ho so ye fie tete no tano no na ye ni tano no baabi a ne bosomfo wo e wo fifufuru ena chiame wo fifufuru bia konfo na obeso bosom no so wo fifufuru ena de akashire ne wo no ho no so wo fifufuru ena ye wo tano no nko a o mo na afuo te se bia nka ha wo firi ne ba free tech in fact kata no afuo be say ha atukuno nom yantam da ho na wo behu tano bia sini kokofuo da ha tete no na afuo mu dwuma na bosom ne ye enti nya bosom konfo no nko afuo mu oda ye wo sebe na enkoato bi bai Saliga market na abrofo no to omu Saliga fo no ko fafa nonko na do ba Saliga market no ma beton wo mu na mu masantefo ne ko no mu koto Saliga market no omu kokoto nko ano wo ha omu do mba no do be yafu ti seta no mafuo na wote ho yemi enche ene ma yemi enche ba ye no abunu ne ho nkoro ne ba enti santini bia no okofa nkoato a oton obi da no mkofo mdo be yadwuma ha e do so nsaba ko wa no enti tano wo kokofuo tano wo mefuo tano wo baifuo tano wo aburufuo enti tano o nwan bibia na ohia bia no owo bi enti se nne no wo se wo di tano ba yire na wo asase wo ko sorry I just by idea no crowd dia wo mpese meti wo masum kra enti nka yen kan say ye o se ye kan say
Bia. Yeah. And then you know, go back in Chinchini, a cool or my granny, and I'm a cocan. Yes, me guku. And you say me guku. My betia 2 million. Material 2 million, material 2 million. I was saying to me, I've been a Jimmy. Yeah. A year since I bought the Wibi Ukraine, I was so for so many because what Bocado. Yes, I want him soon to me. Think a cool dear and Captain be swear boy. Now, if I hear also did this say a more. A cool dear. Mimi to me, dear. Yeah. Because a cool boy. Yeah. And can she share me? Miss Susemi, who be poor be more. And I met him at Johnny say, cool. Say your best, sir. My father say, Matthias is here. Yeah. Missy Matiku. The Kuna Matrian and net. Nana mada woro ma metima ka se mensa asomachi dware na me beya pon ne ho ekuo na mate no me se bosumi bia ye 2 million okay akola won to asase onika onsi bosum dan wo so obedwan kuwi me million me ho to me mitimi tua 2 million wo so ho to utimi tua 2 million na we beda tua 2 million okay ontimi tua this yes ye boade a ye ne ye ho atoye no ye mo wo ba no omunya baabi gina na fe yo matimatua okay me masem na meka no nyese metan obi kuo ye nhwe te se me na ba ase atikuo hwe me na ba ase atifie ndi waduri ne ho tɔ no hwe na kwakubo nsam ne ho tɔ no na ampe adwa ne ho tɔ no na kudi omo ho tɔ omo mpanyimfo bebre kyese omo ho tɔ omo me de mentine fie ba din ne niam bia me hu de ne ho tɔ no na chei ne ho tɔ no ebi ni so ho na se ko basa akora we ni mpanyimfo we adwane ku a ne mfe woi oni bi wo ntoma hene wo ho na basa wo ntoma hene wow na kudi wo ntoma hene na mpe adwa wo ntoma hene enti wo me ni ntoma hene wo ho ense so gurati pen wa sabe yesen ya de bi kwa waye me de so ho enti no empanyimfo no mo baaye no se omo son kwala nim so mbeboa wo mo dia me so aye manika mi konfo bi na wo ba me fie bu se omo amagye ni sika se metete na kom akom nka sika ni ba ye hiafo ya na akom beka ye enti wo sha akwara ne chenchenenchi na se wo dwane mpo bosom no hu se bosom na bone da man ti wanka se be ye wo fe enya wo fe nti wo de yenti wo mfiri wo na memesi ensuofo no so edi wo da okopa antitia no ba yo me de ekuo no ba ye sorry nti ono mo a etete akom nana eje almost 300 million 200 million so on na omonya boafo okay odonim okay so odonim se yesi e babo nipa dia ma ye nhwe sika okay ene fine 300 million na so ogi akola na nye sika bia o tena ofie 1 year kura obedi amanasa because woni hwe obeto de no pa wi anwumre na nwura se ya obeto bia ma no chese odi akire sa dia ensem ha so ba se yesi pese pagya akom no ne re tu akristofo na ase dia yenya mo mu nyina anya dai emra na yemmo wo mo no so nya ba bi nyina so akom so ka obi a wayi wutrim se won so wo boa no no afi no no so be sore wo so no de ehunu bi na mom akoma pa ye wonti woni mi se bisuya bibi e wo me wo so ba akon okay kalim no wona kalim ka kire me se mafo ena mo kwatia ne ntimitimi no mo tana se din komo no se mafo woni mi se obi a wo akoma pa bia no e bufu ntem okay na me se obi a wa akoma pa ba na ne bufu ntem na obi a wa akoma pa na wa abotre no se da bi obi a wa akoma pa na ne bufu ntem because ohun ni se oyi na akoma mu so wo boa wo na de wo no omfanye wo no onim so obetim di aye no enti wo yesa na ne bu befu ba obegya amanaka na oba ye example a kire me se ye nyina enim se aboa kanaman fidie yi na oka obi a wa akoma pa bi aduru ho a kanaman na fidie yi na obekwa amanaka no ba de oni akoma pa obetwem akọ osu ni me say aboy na ni abere we de obeka wo nti ade na akwa amana ka wo because of akoma pa pains na wo fam no eye oya ti se otete akwala na se akwala na de nyema bi yawo a akoma pa nti mane nko me oba fie ha wodi 1 month na so ahuna adwuma opete me do kwa meja wa mo wako 1 month meja wa mo wako abi na wodi mfie sen wa kom mimi kakakra kam twa 10 years na 1 month wodi obi ko de ne ho so obekọ agya na mane nko na okonso na anye ya wodi onti bi modi se me nkobo atenase okay me nkobo atenase ye wo kwan ya ye bo atenase ne ye wo kwan ya wafa no ba de
Okay. So what I say, me obi timi ba wo say na me pese me ko boa me ho ba na me pon me ho me se mate. Okay. E kwan na da ho no. Yeah. Na emomu no ko na ko upa abra upa jai. Me how? Yeah, machire wa. Machire wa wie. Okay. So, makola bi ba ha. E friend ko mfo kwadwo. Me kire ne kwan e fa so timbo so nyina. Ti no ni me se wa wie. Ba ma nche ne kwan e fa so di sunsum ne tenam. Yeah. Yeah. En haban no de obehu. Ade aka. Ne kwan e ba fa so ade betenam. Enti wo be ya mo obi, okwa anya adwuma. Na wodin say. Te me kwaje ade kura papa e ho anya adwuma. So, metima kire wo ne ma nyina ye de tim ya kuri ye de kosua na dua ma na ye kese. Na mo duru tam se me kwa kofa sunsum na ma na betenam a. Hode ye nkire wo. Me mko kire wo. Na ye nhwe tete atano kwan ya ne fa so som wo nom asɛ ne nsakraye bi abamu a e ma som no etonsu. Nia me da ase. Enne na nkasa no. Obi kom ma me wata. Enso wo ye ta no ho adwuma te se ma me wata. Onim. Akonfo ne bebre no titiri ya tanofo no. Omo master no bi no ma ha wo mo. Yente akwala no e wo o master wa bosom fie. Say ye tano a ye kokote ne tano no so wo ne fie. Na bo tano no bibia wo pagya ma wo se fa bobra. Asuo konfo ye tena no wo nsuo no ye ntia no wo master no fie. Eso ne master bi betena ne fie ti akwala no. So ya na ye ni ha. Ana de akwala ne ye na wo so ye bi. Se mo awura be fun te mo sesane yo. Abosonson so ye de guitar mo. Ya bi ye mfa ngo de guitar. De guitar na ebetimi abamu no ye this time no. Obi betimi afre wo fon so na wagye ne din no ya abusa ama no. Ba first ne de ne etwa kwan eba. Ene obi mfre me nkran. Na metie ne nkombo na o di no. Na se woni lolo fra. Me mane ha ne ho mba. Because ne ko ne ba kura se 200 cedis ya. 200 cedis se betimi abusa na man. Na oba no bo woni musa so e. Wa anyi nsa so anwura fie ho a bosom ne nhunu de ha no because fie bia gate da no. So ene nne no abrochire adwuma ne nti ama abefo ayedai abam ama de gita ayedai abam wo ye obi adwuma wa abrochire a this wo ye video na de asende no wo hunu se sika no de ma wona de no de aye na emum no so obi atodwan wato nsa wato akokɔ wato tu aboba wato sekan almost be 6,000 to 7,000 na wase ye bambo ma no na wa hunu hwe osimawie fla baby sasef sa bambo ya ye manfa dru meka ye body ya ye jisika ye maye nti eye adwuma no katachie me bambo de aduro kan body o David me bambo de aduro kan body obi a maye ne bambo bia no semina kura meye no ontua ka this a posting because obaba be dance wo bosom no so me obi ani wa waye bambo me wa de 1 cedi ato so da bosom ye adwuma afi waye adwuma ne yatua ne ka enti bosom ne nya adwuma wadi ka atua ne ka David onko ye adwuma no na adwuma be na ya akola ate ho no aka akere ne se be fa aduane di na me nsoma ho odi wi o meda wo na emum aduane ne siwe kokwaje ade wa habra do bedidi smart enti akom ne nyansa ka ho pia so what I say na obi wo ho a wontimi ene ne bosom nkasa eno ne ade a eye me ya me pese be bie school eso bie school ho dan ne siwo no ka kra bi na mawie se oye sofo anase oye sunsum adwuma kwan apese ofaso no sunsum ne kasa eye kasa so me wo bosom bi wo fie ha e fre ne kaya ye nini nam obi o ne kaya nam ye nim se kaya ye nini nam utwa kaya aboa ma no na de yi musuo wo se ye musuo ko totwene wo wie wa fu bedoa wonim de mpanyimfo ne ye mpanyimfo ne yini ma ne koya ablafo no ya busa wa ma sesane dabre ama wako akoka abrafo ho ese wonya busa bi so se de be ya wo ne wo ma na tifie utwa aboa no kora de yi musuo ne wia o se nkola ne mogya keke ne hia o se nkola no so timidi na se yenkoto ntwene wo so musuo a wo kire nantwie wo dwan ne ho nkoro ne bada bi betima kosie panyifo ne smart no se ye kotra ha o be di enkwade wo fia aboro dia koka ha wo so ye modi ntwa aboa ma nana ye hwe first ne yesi tano ene ye ne da ye sinsam anuane ye yimusuo na efe nsia boy akofa ye de amakoda wonum adi nana ansa de ne de mo ato na jeje mu amesom ne tonsu yeye na sine kwan be na mo fa so first no
se obema wota no aduane a wo konfo no wo de akokɔ kɔgyina ta na anim twa onye ase konfo wo kɔtwa kokɔ amata no onye na bosomfo ɛde na kɔma na aduane ti bosomfo mum ɛna bɛma ta no na aduane wo konfo do twa abo onye ɛna ta no akokɔ yɛtwa ne dame onye de esi wo mu ne kokɔ no utwa firi wa onye ne nan so na esi fom no wo hyɛ ne so utwa ne mo were kora na de be mata no onye wo be twata na abo a ɛwɔ sɛ wo hwehwɛ sɛ oni dem bo na wo de mata no oni dem hohoro ne nase ahohoro na no e de nsu agu abo na numa ma ne kafra na wa kyerɛ na de kro nti a wo ku abo no ye nkum abo saa o fiti ya na de sika akotota no minim hye wan kyerɛ reason se bibi kyerɛ no o sɛ wo kasa kyerɛ na de kro nti a wo de ma na pa abo ne kyɛw because abo no innocent onya hwe ale na okuku no o sɛ wo kyerɛ na de kro nti a wo ku no e bia de wo pata wo bi kra we de wada woroma esrew so enti ta no de obi timi ko gina nsuo ho na wo twa mogya gu nsuo ne nsuo bia na etwa mogya gu ne nsuo bia ono so ni amamre bo abira ne nsuo bia na etwa mogya gu enim sɛ sɛ ya kyerɛ musuo tinka uduru ya wo sɛ odi mogya ma no ne nsuo no ukɔ tete asɔneɛ so paa obɛkɔ no ne yakye yɛde ebi ayowa ana akukuo ne yasɛ nsuo bi agum yɛde nnua nhini bosom no bɛkyerɛ ne nnua nhini bi ahoma kyerɛ ben ahoma bere ahoma sei akwamie edua sanfoɔ na wapɛ na watai ne kunkuma odi abai gugum ɛhɔ na wobɛtwa aboa no wakyɛ sunsum na bɛtena nsuo nim nti nkotwa mogya ne hu nsuo nim wobɛtwa wa ha nti ɛkɔba saa na yɛkotwa no wɔ nsuo no tutupuru saa nsunsuan bi bɔne bi wɔ nsunsuan bɔne ɛwɔ mu ne sɛ wo na wokɔyɛ saa adeɛ no bosom ne paa wobɛfɛsi problem wɔ fie da biara ntɔkwa asi wo ne wɔyere ntɔkwa wo ne woyɛ daa so a ne wokunu ntɔkwa woma problem ayalefoɔ woma ntie w'asɛm because nneɛma ɛkɔ so wɔ fie no bosom ne mpɛnte da biara confusion yɛ dɛ ɛba so ebi wɔ so ayale mpa ne so da sina nanke se wankasa wotiri ho a ke yiwe bɔne na ndɛ na amamra me yɛ ɛkyia na nkata no wo mɛse bibi nkyerɛ me na kakachie me da se bosom ho ɛnɛ na bosom nko nipa tete no fom ya na wagya wo kwan yenti a ɛnɛ no asɛ kasakyerɛ kyɛwo pa ɛne dwatoa bi a ɛne bosom ne kɔ so kasa ne yasesa nneɛma bi so at the moment ya obɛkɔ nsuo mu no na wonim bibia ya kyerɛw wontimi bɛyɛ wɔ hene abra wonim ntoma afira abra ntini yɛ sɛ mo fa ne nkɔ apatam kyerɛ ne nneɛma apatam no yɛde wokɔ no yɛ kɔma ɔtrɛ ni o ɛkɔ kyerɛw ntoma afira na anim security bi a obi bia wu ama ɔyɛ kunada bo security bi hyɛ hɔ wonim sɛ si ɛka sɛ obi yɛ kuna odwara dwaeɛ 3 times no wonim sɛ ɔmoboa futuru no mtugu yɛ kyerɛ me mu ɛ wokunu mu yɛ wodware mmienu anɔpa ne anwummerɛ ade na wokunu wu dware mmiɛnsa ɛyɛ question ɛdeɛ nko a na wonim sɛ kunani nsuo biara so yɛ mmienu kunani wu a ne bucket ɛyɛ mmienu a nsuo hyia gu baako mu ɛna nsuo nwini gu baako mu ɛnyɛ nokorɛ aduane esi baako mu ɛnkwan si baako mu yɛmfa yɛ asepan saa na wo han na yɛ kuna a wayɛ tan da bɔkɔ wɔde awa mu bɛtwa dansinkran ɛdeɛ na ɔdi yɛ anɔpa 7 o'clock yɛabɔ ne team pampa kye kosua bɛyɛ sɛ 10 paa na ɔketewa bi wawe time a wokunu wuyɛ wade na afa a bucket ade ntina wokunu wuyɛ deɛ asantefoɔ yɛsɛ yɛ ma wo kosɛ boa wobɛdi deɛ adwaeɛ because ebia na obi bɛpie wo so nti ahomakye nonum na wadwale sɛ wote wadi nkɔmmɔ koraa no a ɛsɛ na bɛsɛ no kɔdwale kunani kɔdwale ɔkɔtae no waba kyɛ sɛ bucket mmienu nsuo hyia ne nsuo bi no wotumi kɔtena adwaeɛ no wayɛ ɔwuye me maame nua ne kunu wuyɛ sata na meyɛ mpabɔ wɔ central market na menkɔm
ɛna me hu ni sɛ sei na tie me bɔ ka papa we na papa wɔ sika nyina ahye yɛ na mo yɛ me maame nti na me se mɛkɔ akɔhwɛ ade kora hyɛ adwae wɔ sɛ de me maame kɔ yɛ maame na ebu wie na ante sɛ bra wo boni wɔ sɛ kɔn no tumi apre wo kɔ no ka nkyerɛ obi a adɛn na me maame te aseɛ no me papa te aseɛ na me maame wo dwale mi no na de ampresa obi amfa no ba wo bucket kora nkogya wo da eba ne sɛ na sɛ wo yɛ ne kunu yɛ de ayɛ different bi ke na kora nka shawa ne ade abɛ sɛ nketo wo de nsuo kɔ yɛ da wadwae ho tina mo da so yo afei me maame ahyɛ aseɛ na wɔtwe ne mu ano na wɔ hyehyɛ ba wo to aduane so wo huru kɔ yɛ fa so sa odina dwae ha wɔn sɛ awɔ press bi a wɔn de ka aduane no ho sɛ bɛyɛ a wo bɛdi di tinya taibo ne sɛ do bɛnya awɔ mu de atwa dansi nkran asantefo ankasa mo ha enti tano no at the moment a yɛbɛka sɛ woyɛ tano bosomfoɔ na wonim bibia nti nkɔyɛ mistake wɔ nsuo mu hɔ kɔyɛ mistake wɔ gyina ɛnɛ kɔmfoɔ no ɔno ana akɔ nsuo mu hɔ no ana ɛyi ne mu suo bebree di bosom bi din sɛ bosom no na aka no afei bo sɛ bosom no akɔka nipa aforɔ na akɔfa ntɔkɔ aba bɛsi bitimi hwɛ video bi ɛwɔ social media obi ɔde nakɔla akɔ baabi na ɔhene ne sɛ ɔmo nka abakwasɛm nsuo na abakwasɛm kɔmfoɔ mu na ɛwɔ de kum tabi obi aba wa nka no na me meka sa de ne nso de ne sɛ nsuo na aka wɔ nsuo no bɛtu kuro no to ni mu nsɛm kuro yi ba nsuo na ti kuro mu na kuro yi na aba kɔmfoɔ wɔde kan wuo kuro aba bi esie no bosom yi nanim adɛn na ɔma bosom yi nkasa akɔm no deɛ katani nsɛm ɛna yɛ nyina nsuo mu kura mmɔ mpae sɛ ya kɔ nsuo mu yɛ nyina mu mmɔ mpae na kyerɛ yɛ wadama yɛ gyina nkonkɔn so na yɛ de nsala ma nsuo no nti sɛ wonni gyina yɛ nkɔ nsuo no mu daa first na wɔsɛ wokɔ nsuo no mu no mimi sɛ metumi kɔ baabi na menkɔ nsuo no mu daa nti nsuo no mu da na menkɔɔyɛ no adeɛ no kora mekɔyɛ no ebi yɛ secret nti me ɔbosom na yɛfrɛ no amoa no wana mafrɛ nsuo no atena mu bɛma panyin sɛ ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ bɛrima na mabu sɛ ɔsɛ ɔmeyɛ baa maa me na wodin na wabɔ me din akyerɛ me adeɛ sɛ na mpɛ sɛ meyɛ ma wo baabi a mbɛyɛ adwuma mentumi nsa ho menyɛ ne sɛe ɔso wɔ ebi a fa gu nsuo no ano anaa fa gu nsuo no mu ɛne deɛ wakyerɛ wo sɛ yɛ ne sei na wayɛ akyerɛ wo deɛ wɔ sɛ woyɛ so nanso wobɛkɔi obi wɔ kora nsuo kora ɔkɔma ne kwan so kɔyi sra ha yɛde gu nsuo no ano yɛmfa ngu nsuo no ne mikromfoɔ akatabo deɛ mu aku no so na wakɔto agu nsuo no mu ato agu mu wobɛkɔ ne nkɔla si mu sa yɛmfa ngu nsuo no fa gu nsuo no ano ɛyɛ ne dea to de ɔnwera asɛ hɔ na de agu so waka wasɛm akyerɛ no so yɛwɔ nsuo bi wɔ kora yɛntwa no aboa wo yɛgyaa no de ne duru nsuo no wode ne duru nsuo no ano na waka no asɛm nyinaa agu no wagyaa no na ɔno ankasa kɔ ne kwan na bɛɛ dɛ woahu sɛ wadi aboa wode abrɛ no te sɛ mete asisi ɛ menyɛ kɔmfoɔ ɛna mate sɛ ebi a bobo nam si bobo me bɛbɛyɛ adwuma wa bigyan na mmom boa me na me ho tɔ me mɛma wo nantwie ɛn ahotɔ aba nantwie no mekɔtwa na matwa aboa da katakyie wo nantwie na mekae no oni wagya aboa no nti mpɛm pii yɛde sɛbe aboadeɛ bi a ɛmmoa si so ba a wontɛ ntwa dabi yɛntwa ma bosom no wode abɛkyɛ bosom no ɛnti deɛ ntina wɔ sɛ yɛtwa yɛntwa tana mate hɔ nase afei tano ɛna nsuo no difference bɛn na ɛwɔ no mu mmienu ɛntɛm ɛhɔ nko ana aka na yɛ nkɔ ɔn sɛ yɛwɔ asubosom ɛne yɛwɔ tano nsuo biara yɛ tano nsuo biara yɛ tano na atano na ankasa no ayɛ na yɛn ntaa mfa yɛn nsa ɛnyɛ ɔmu gyinaeɛ wobɛkɔ akɔto gyinaeɛ no bia na wode asi nsuo no ano ɛna rare tano ne gyina yɛ rare gold pure gold asuo no na yɛwɔ nhaban a yɛde tim na tano deɛ ɛyɛ rare gold sɛ wɔyɛ awam sɛ wɔdie mu ɛyɛ rare gold tano no ayɛ ana mpempie no nana sorry ɛne yɛadwene no yɛnhunu mu yɛ o asu a wɔyire asutadeɛ ɛda hɔ yɛtimi ne yɛawɔ tano bi te sɛ sɛbe deɛ santeman de kɔɔ sa wɔnom nso nyɛ nsuwa wɔn nso ɛwɔ yɛawɔ ɔn sɛ yɛawa no yɛwɔ bosom bebree wɔ hɔ a ɛwɔ yɛawa mu ɛna bosom bebree wɔ hɔ so a
omu ni ya awam omu wa bakon ya ahemfo nde bɔ no kɔmfo no kyetumi nam ano ohunu sɛ bi asoro bo atosoro no ohunu sɛ du fa da ne yam no atea no atea tofom ne ya kye no ne ya dwa ne ya yidi ama wɔ hene a ɔwɔ hɔ te sɛ wɔhwɛ santehena ahemfo no a ɔmo abosom bebree no san tuma ayi kɔmfo no kye ntia no mo nhyɛ da nim na de ban ne wa kyerɛ wo ho ade no wayɛ ayɛ te sɛ nti wohwɛ atano paa ɔmo de ba asantema mu paa no mo yɛ hunters ɔmo yɛ abɔfoɔ bitimi kɔ nwuram na wakum aboa na aboa na kwaa na wakɔkɔtɔ saa deɛ no sɛ gyinaeɛ no na watam de aba ɔbaa no de kɔ ahemfie ne akɔ abusa sɛ wode kuro ti na ɔde aba wo wɔsi yɛhwɛ ne yɛsɔn no nti boso na de ne din ɛbɛba akyerɛ wo deɛ ɔsɛ yɛyɛ na abɛyɛ abusua ne deɛ forever ti sɛ nnɛ ɛbɛka wo a yɛnim de ɔteɛ dada wonti mbɛtwa yɛ toro so ɛne ɛwɔ nsuo ɛda hɔ a bɛka wo nti wobɛhu sɛ wohwɛ yɛ nananom a ɔmo firi dɛnkyerɛ ɛbaayɛ a ɔbaa ne bosom no ka ho ne nakonnwa da so nso ɛyɛ tano so na tano no yɛwɔ tano brafoɔ ebi ne kobiri ɔyɛ brafoɔ yɛ tano no mu brafoɔ ɛne ɛwɔ tano a ɔnyɛ brɛni nti wo bosom na aka wo nyɛ na wukyina kɔpɛ brɛni wɔ hɔ na wo na wonnim brɛni te sɛ obi a ba wɔsɔne ma na ɛba ɔsɔne ma na busua ni nyina bebrebe ni nyina fake faso bi ani so ɛyɛ fake na na yɛhwɛ tete som wɔkyerɛ ɛna ɛtɔ nsuo nti kwan bɛɛ ne yɛmfa so bi mu a yɛtete tumi na na ɛwɔ hɔ no ɛna ɛsɛ fɛs kora no nsutene bi wɔ hɔ a wɔba hyɛ wɔkyi wobɔ bi no mbɔ bi ma na wobɛtumi wo ɛna sɛ wɔn nyinaa yɛnhunu bi mu ɛna ɛsie ɛda so wɔ hɔ ɛdi enya na suatra wonim nsuo a akuro no yɛfrɛ no kwada so yɛ wate hɔ din paa wo sɛ anim hɔ ɛdin paa yɛfrɛ no korada so nsuo no na koraa si so nti woduru hɔ a na wɔsɛ bia no ɛde kɔ asu yɛboa no ɛhɔ na akɔm skul na meka no ɛhɔ na ne wɔ tete mpanyimfoɔ nyina nim sɛ ɛhɔ na akɔm skul wɔ hɔ na aborɔfo nyinaa ba bi so nti wo sa a korada so dada abi de bi a koraa no bɛsɛe biara no bohu ane foforɔ da so twi de sɛ koraa da so bu ana de ensa ne bonom bu hɔ de haban na esa we de koraa nkasa da so ɛna nsuo bi te sɛ asu yɛ boa ɔnka akɔmfo da asu yɛ boa ni kɔmfo ana sɛ asu yɛ boa wɔ ni asu yɛ boa ɔmfa akɔmfo da ni wiase a wɔbae bosomfo no wɔ ada ya dome na ana ɔmpɛ kɔmfo ɔwɔ bosomfo utwa asu yɛ boa aboa denkyem na bɛfa su yɛ boa utwa na boa pa kokoro mu okubusa denkyem na bɛfa efi a bosomfo no wɔ mu no sɛ bosomfo no wu na sɛ kɔmfo bosom no bɛfa bosomfo foforo a adeɛ bɛkye na denkyem na pie fie hɔ so ohia ne bosomfo asuo bi te sɛ ankani ahwia ha ya ɔmfa akɔmfo da yɛwɔ akɔmfoɔ bi nso a wɔkɔm asu yɛ boa ebia na ɔte ho sɛ ɔte aseɛ nso bi wɔ hɔ a ɔbɛtumi ama no aduane ɔbɛtumi ama ne baaba wo so ba ɔno ankasa deɛ ɔmba kɔso ɔba a wakɔmete ɛno ɛyɛ tete nsɛm ne bia so ɔsi nipa so pɛ asɛm aba ɔnsi nipa so nti bosomfoɔ no na ɔyɛ biribiaa nti tete no mo ana abosomfoɔ na abosom no ni kɔmfoɔ mo kasa kyerɛ wo mo yɛ dangerous yɛsɛ abosomfoɔ no kura ebi abenesene sɛ sɛ abosomfoɔ a bosom ne mfa kɔmfoɔ te sɛ asu yɛ bo abosomfoɔ no ɛnyɛ easy bosom na kyerɛ ni bibia te sɛ kɔmfoɔ gu se deɛ yɛ bibia wɔ ani ɛna sɛ tete na kasa kura no sɛ bosomfoɔ bosom ne ɛbɛtere so a te sɛ yɛfrɛ me bosom sisi a bosomfoɔ no wɔsɛ bosom no ma nhu no na sɛ wokura se kan ɛde ba bosomfoɔ no agye ato fam nti wobɛhu sɛ bosom bi wɔ ɔbɛtere so a bosomfoɔ no bɛtumi asa ne mmara nkatakyerɛ brɛbrɛw bo sɛ bosom no bɛtumi apem no ɔkɔ bɛtumi abɛyɛ sɛ 30 minutes bo sɛ ɔkɔgya ase kan no ato hɔ ansa na waba because bosomfoɔ no ahunu sɛ ba na wɔba no ɔbɛdi awu sɛ yɛ kɔmfoɔ no o sɛ yɛ kyea me bi o sɛ deɛ yɛ o ɛwɔ sɛ ɔma no de se kan no a wɔba no ɛto hɔ
sana wa manaba no ne na tena se na kataki de na asia obuafu a wo ba ukura sekan ana hye wa funu mu a wo de batire so yi no se bia se ni na konfo ya wo se kataki bi kura wo na fachem se na chiame aye se na konfo ira ye se na konfo maame aye se na konfo nua aye ni asiesie asem no enti bosomfo wo te bosom na oni ani dia wawu te ho kwa konfo no betuma wu just a seconds se be ikraman o te sama wow Rafta afani se obi nimu a obi kire egusu a ye boa na ya hwɛ sɛ de tete som ye beto ye no ye ntu na jeje mu na emu mfaso no enso bɛkɔ fam na da bia no nyama a ye hwehwɛ no ye nsa atimi aka na namafo ɛne egusu ne no ɛbɔ nkɔma a ɛnɛ atete ata no a ye de wo mu ba ya na wɔn mama mre da hɔ dada mo ato na jeje mu no ye nu ntunu mu amu ohu control do no atimi afaso bibi nso kyerɛ adwena oni ne di ahia obɛkyerɛ ne de kwan yɛ da no atimi di ato na na sɛ obedue school akom school no kwan bɛ na obɛfa so a obɛyɛ no obi atimi ba bia na sɛ opɛ sɛ obabi bɛ practice usunsum sɛm a tebetimi akyerɛ wo na mmom yɛ nkyerɛ wo deɛ wode bɛboa nipa sɛ wopɛ sɛ wobɛboa ma usunsum sɛm no ti kɔ soro deɛ a ɛde boa wo ho ne wo mma ɛwɔ ne part ɛna konfo a onuru hɔ so ahu ɛna yɛwɔ konfo a wakom onhu ne bosom bia kom onhu bosom no ɛda ɔdaase wa bɛsi ne so no aka kyerɛ sɛ bosom no de yɛmfa ani yɛnya kristofoɔ sɛ nyankopɔn yɛmfa yɛ ne nhwɛ na hwan na yɛakyekyere wɔ baa ni na yɛsɛ wɔnkɔ ware na ɔbɛware so tase ade na wonu kunu nam na wonhu o se wonhu sunsum a wona ne nam oba so obeboa wo se de wotie so ho e na wo ye konfo so o se wonhu ja a tu mu